bi nyado bosom ta no kojo efri ebono mem na ye ko se ye ne Asante ene bono e kwa kodia nkutahodi bi ye ntokwa ndokwa di mu na ya abante ba akopɛ na wono ofri bunu mem na emom no na saa bere tete wono na sabi eburu sabi nyado na ye frɛ no kumfia me ya na wo fa ase ne Asante hene pokuware abante dia no ye somafo ye na dwene se odi osa ebeto Asante ne bono mamu nkem osa di mu no ntro no kokodi ye ndwade akon ne hyeda fia no ama ebono man hene a ne ye frɛ no kumfia me yawo ana ni nuane amia tomfo na no wofa ase ne na tachifi ne wofa ase bia ni afia nkoma ne wofa ase bia ni ne nana ani fosu adua homa wo mu kwa bi sa abosom kro ka kira wo mu se ekon na mo kwa na Asante kotoko mu ntimi wo mu ntimi nyai o se tia ta no ne yiri ene kranka fia wo ni ane bo kire wa abosom a me bo mo di firi tachiman kranka fia wo ne eso ta no abosom abaduasa ekoko ba se wo hene na ntie nto ya na dwene se sa di bibere duasa wo ne Asante beko akoni mu no obiri konfo ade e frɛ no konfo anoche ni ntinya hukugwa oba be pie de nkyira mamu ka tra Asante se mumfa ni pensha mumfa wecha ne mu kono mu kono nanso eda ye da fia da donko awia se wo pie na aba behwe soro na se nsonoma ma akoma akon nan e wo wie ma fa so tirim se wadi nkunim